I say, me now. Oh, me a home weather. And it has and your pet. Na so wura dem ade enche no na su kotwen atagu chance so sa dem no ye ba ye awia na ekunyen ye de ha de ne afa senti na meka say ye ni entimi na se man ka say o menua mpanifo we de panisi anim se bebusa monam menua obusa bio manso manenko wo fali manso menko ayo eni say krom ha de obi ani ye ti krom adwuma ya fa to ye ho aye ntokwasem sa na tie ene na mu ama yekopia buroni krom e Japan yekọ ye no so yankogu ye ho anim ase ene yekura no ukoduru ho a Japan radio so omubokuro yidini yese bakun di fata no a na fata na kono yakọ ye hu bio na so yantimi nka ho da bija sanse kuntuno ho ehwan a ni nkira na ese sa na tie na ebra ye free Japan no ye pre no besi wo Korea air transit ti Korea airport ana ba nti ehia me Nidi ene je kwak papai onse omukrom on koko ni ho afa no mu na mua timi discover asase ye o metimi ayedai adua koko na no kura no munyom ho nyedai eni eto mo say ya aduro nwanwaso bi ompeso omutimi dua a omde beyedai ebeguso na aso omutimi de guso so munya koko ni bi de yedai esohwe na ode ba Africa we ni nyase bia akoye aduro de betesti wo koko ogine ho de no kasi opeso de ba Africa han me so me hwese onfa aduro no enko Egypt na South Africa do pa de akokoto koye na bro na ne wo se me de ne yedai eba ye kurom sanse koko no aso ne sika ba abotom a me so bia ba mbotom me ba me ne akuafo bebre akasa na asem no anigi se me wo mama me megitu ma me de ne ba ne se won se ye koko no yedua busumi nsia wota busumi nsia ansa na asa yede aso let us afi no kura na so dodo kura ye mienu utanye na kate sa abaso a baako no kura so nya boto we ne de busumi mienu bia ebeso let us afi no ebeso nan sika boto busumi mienu we okoko ye 2 acres ye so ye 4 acres 4 acres ye so ye 8 acres busumi mienu bia me ba ye mini menu ya jasa se hata ye dua yaji amanfo dan ne abu agu ne edua ye nye galamse emo aman no ba bia galamse fo age omunu etu ho gold no ye edua ho koko enti sesi ne so me bedi hu adanse de akyerew na wage atum se de akuafo afoforo age atum no na de bia gu mfo so sika ba abotom na me ho na ato me menua waya chakui ne sika ni hu ade na abe menua asem amode ba ne asempa se ne ye wa hai kokoi akati mpo kwa aje ye de nafa akate na se mo pia sem de so sei na mo adwene me ho se mo nua me so me akuani se a na ya seda na esem de mama no na me nhira mo se de no ti de na o se dabe e na o de beba ha ho ne aduro no kwa mom de bi ba fa aduro no mam fa ma no no awe fo na fo chechum so me ncha hu to sha mom so ya na ta shetanshi asem hian fa nya ba tai wo yi aduro no ba ko she robam na on ba be frɛ me no se odi si mabobo ano ho no wa gya ne ho unim ha ho mama na kwaso ya gya mo osifie ho gya mo osi ya ye mo osi ha ya ene meni ho eti de tie ne se anwumre bo anan ne ko ho okay pati pa so la eti we no ya be ko ne akuafo nkaye no akasa jo ta shin ta pa tin chi sha hon ta shi wo chira se aduro no so ne bo da fom enti di hu adanse ya kira man sa wo se bo da fom metu ni metu sa wo di obi ba wo ka wanti kotem lasim ne kotem lasim wo di obi ba say 1 cedi or 150 pesos no enti ne be ko ayo ye hia ne se mo de be ba na me ku e be try ave wo so wo di awo yo ya da ma chuncha ovoi what's metu why
parts for sure. Kolegye. Shut up. I'm too shy. Manzo, Kateji. Menu. Sena me frɛ wo. Na yɛ asɛm hia bi nti na ma me frɛ wo. Saa na tie. Sena wiase no me bibia ni hono mam de siw. Kama suma asɛm nyina akyerɛ wo nti. Saa na tie. Na wo sɛ me wade bi nso a, wo sɛ me ma wo. Pia wo. Ɛyɛ saa de ekuta me. Ɛyɛ agudie. Minia. Na me ne ti kuro mu nyina wo agudie wesi hu. Saa na tie. Me wo agudie ɛwɔ me nkyɛn. Nansa na me papa be kɔ ne kra akyi no. Ɛyɛ akora. Yes. Mo. Ɛnam ɔsompa am de som ne nti no. Ɛna ɔde saa agudie ma me. Na ma yɛ ma adwen sɛ me ba no ba wiase a ɛna me de saa agudie me hyia so ama no. Ɔde abɔ ne bra. Nanso wo so ayɛ me nyɔnko brabo yi. Na ɔsɛ me ma wo so hu. Na me ka kyerɛw ti sɛ dabi no mpo no me ni hɔ a wayɛ sɛnea me pɛ sɛ yɛ ama me. Me nua me da ase. Na ansa no ma me nsa hwɛ agudie no bio. Ne yɛ hwia hwɛ. Ai! Bɛma ba. Je. Me nua. Me so me da wase bebre. Sɛ de mediki aka dada ne sɛ adanse enti no ene kuma bo nsan kunsu a. Me nso me de be hye mitirim. Sɛ de me kama asɛm kyerɛ wa te sɛ de da me ya mitirim no. Sɛ de wo ka wo de kyerɛ me te sɛ de da wa wo tirim. Ye di agora kye firi amafra blem. Enya de ame ko ka asɛm wo ya kyerɛ obi bi da. Na emum de mesra wo kakra ne sɛ ye hwe ebe hu nti na kyerɛ boa. Sanetie. Ɛyɛ sɛ wakasa asɛm we di ayɛ dɛ. Ɛdi a kyerɛ me. Udi si afasi ye. Sansa wo se wo hwe ne ye ɛna nɛ ama abedi wo nsɛm. Wabo ba na mane. Dabi. Ɛyɛ ono yere ntamasɛm. Na wo mom titiriw mesraw. Woni mi aka asɛm ni mane na wo tirim. Dabi da. Ne mom udi si esu a fasi ye. Sanetie. Ensaka wano a menua. Onkomo se de wo si tra wo nkomo mu no. Enye. Ye, menua. Ujimi di enti no ayɛ dɛ. Wabo mama. Ba bia opɛ no fasi. Ne mom mo wani nkɔ ho. Matias. Etu ba bia me de besie bia nso no. Memo aso ate. Me da ase. Ye, menua. Wo da wo se ase. Doya da chinsika Samini mi dofu na mwa meni aje musu Doya da chinsika Doya da chimbibia Mr. Akwasi. Good morning. How are you? Good morning. You ready? Ready. Okay, let's go. What do you need? You bucket to have. Have. Okay, one bucket of water. Bring another bucket of come. Okay, wait for me. Okay, faster. Fast. Hello. Hello. Eti say. Papa. Yeah. Sana.
This good? Good, come on. Oba. Mira. Yeah, you be watch ro. So you know I'm ready and aba na ya pay duan dia ba. Why? That's it. Acho me nye bibi kakra mbrem. Oh, yeah, bibi kakra bi abran. Of course, one thing, me no understand. Every day me watch Ghana movie, every time. Too much, talk. Why like that? Ghana movie? Yeah, too much, every day. Talk. Me no understand. Oh, sorry. It's true. Yeah. They are copying from you China people. Hello. Watching your movie. Even not everything you talk, you fight, you talk. Everything talk. Even sex, you talk in sex. Too much. Let's go. Show who you. Yo! Mira. So mama me ba me fa dia ba. So Pedo mo fa. Ade enyo na wose mama nsum mama nko ho. Me prakra me hwe na mamfa me prae na nka ho. Na fe ye ba ne sen na ene de ode ade ya mama. Me do menstru. We enya bosom. Ana nya adeboni bia. Eya gudie. Enamo sompa me som. Me papa nti no. Na ode say agudie e ma me. Se me mfa mo me bra. Na bra me saka agudie. Ana me ye madwen se me nyusu agudie. Me nso me ba me di nkan awo no no. Me de saa agudie be ma no. Na ode abone bra. Oh, aseda nyame dia. Na me mpese meye te se kane empanifo na omudi sika kokko hye fom. Ni egu so nsa na ada ne bosom no. Me die, me be ma me ba. Na wono so ne bra asini ye. Ode to aso na ye odwuma. Na ye beto en komo no so. Why? To aso. Papa. Mira. Akwaba. Yeah, me dear. Okay. Barima. Mira. Nyanto wasija. Oba, maka cho se aboyi. Se mfutu ko nimu a, anhwe a enye papa mame. Misrew tinyanto wase. Le mama yi nansa. Yeah, sorry, why Mira? No. Nipa no ka so oba beto aboa no mai. Wo mai o Mira. Me kwa me dwen ho ya menti ase e me won wa. Na we kra die ni. Okay there. Mami ya aboa netimi ye wadwuma. Why? Ena kwa bibia boko. Oh, na me adom boko. Se abofra no ohuso no ho die. Mfa nko na ye adwuma. Oh, bathroom. Me pe bibi ma wundi ansa na. O de ya adwuma no wie. Ne dia wo ye.
wafa ne ho afa ne ma awradem da se na wonya de na no ne gisem ewu wa wo mema kese mienu mema kese mienu yesa awrade sidan ka uti wo de wafa ni be hwa mi do Frema. Say na music ka some dey etasi. Aya na times no for kese no kra na nsuo nim. Na aya ofoforo sa no. Enye onko. Na mom no. So enwuma bia wo hono doko no. Na wo de nkata ya tie agum. Ene wo bo wo fuma. Mfuno nyina. Be ma no fosuo no ebeba. Ba kokora na da say. Na ma koye mi. Beonam nyina me mechikra bintimikra de omu nana madabi se na osika se nkura yi nenom so la omusu yi de na jusun no enye dokokra enye we de kra sawe manso oye ma chembie tia obama balo no waya de mo obafa eno ene de enye duku wa chimini ene se monya hoho nti ene Eda kusi. Medu fi. Na me adum anwumre. Why? Mpache ebe hwe ni mu why? Yo, oni nya menko. Minua. Na nkura no wote sei. Omo hoye. Ah. Je kwak. Oh, ono ohwe mo yi. Say ya. Menene na mi. Say ya. Oh, say de no kwala na tie rutra nye penade. Homa akwahye no ko sa aponche. Oh. Minua manso. Kataji. Emofra no mo ye. Nanso how kitua bi ena wo. Wo. How? Adai. Asembe. Nyame ya dum a oso obeya sundwe mu. Nufu suo. Entimi mma. Tidura numre nkola ibesu saa. Eno ho atete na mama meto mensa frɛ. Maami a oba be kire de ese ye yi o. Nnom ana nufu suo na ankasa na bi ni ho. Emma. Hey. Kanufu esu de ensa de ensu anim o. Ah, minua, eye. Na empanyin se, ye tempo ano no. Ne ye te anwem. Sa na tie. Sabi o dan wani hwe wachi a, kwaye. Hwe wani mu a, kwaye. Sa. Enti be ma abemru aka wuram. Ama nufu nsu ho aye de ne. Ama nkura ya besu. Manso. Se midi ahaban mu akoni abani. Ma twa be ya no ano. Nanso onuma emma. Minua. Se me wo me hoyi. Wa nim se ha man so ho adwuma na me. Na eye enu akosua. Maami yotima kire wi. Ne ba ne ba akwa ho. Na ba busumi ni no kire me se akura na fi. Oh. Na se nka minua ha wo de a. Ka nkura no ka maami mefa ba akonko. Na won konom. Si won ofiri mu saa no. No fo no ho a akyehye. Maami no so nya obi obatwe. Okunu so ko wura ma ebro. Enti se nka ha wo de a. Ka me ne maami ne nkasa. Emi no me hunu se maami no aye eno kura no ne be nani beje. Kozi se hausa ni be ka cho se fadiwa tai de zama. Je se atrase eni ahwease ye pe. O hwehwe ade no na obi di abre wo. Asi. Me hunu se nka beboa. Ena se adwen fufuro bi wo ho de a na nka ye nche. Minua, me ma nkasa mre. Buam sa kwanzo. Enam se sa na maami ba obeka se nka ye try no so nhwe. Enti se wa hu sa ade a dome. Me ma won nkasa mre enwumre ya. Mate. Amin ka se minchiro. Awo foforo nwoda. We ni eni di edikai. Na ma na masi suo no, mo mama ni nkomo ma ho. Entafo de wo hwe mu ya na wo bibia ye yo. Eni okunu kokko, wo de bibi hye fam. Se fifire ani. De odo nsa besom bia be ye. Ha? Mesra wa. Enya ni hawate. Na wuduku yi de na de mesi wadi ba bia o. Ye. Ofana me ya di o. Eni koto aso. Mate. Na ji wa home. Mate ofa. Me das. Ya nasi. Ye. Oh, you need your yere. Minua. Oh, see, we near the bia mekano. En prepi no so ya ne firi. Oba yi nyemo no. De na wo so ye ne se manufusu no enkam. Ana hotena ase. Ana okwabena ne hotwe ya. Se enkura ba onya nufo yi bi mo homo. De bi minua. Ono mo wa. Minua. Ah, yo. Enkwada no hawo mo famu no. It is a training soon. Me abetwa hunsurum. Sa won se enkura no so te na wo hyehye.
Ah, no ye mogu. Na di ntima me ba ne se. Je kwa ke duro de ba ya de bere wi. Wodi gu kokoo no so no. San enete. Menua. Mo apia. Da se so. Obuoni. Pia. Pia. Oh, se kokoo no eso no. Esoa ne se eso. Eye. Die na me party ano no. Wo ka ho anipa num. Ana ma hia mo maka. Dodo na de me hia wo mo. Na nim se de ye yama on sa na ye yama wo mo so. Na me ba titiru nya ne se me maje kwa akiako. Ah onko ko ni a. O kwa ma me ni me nua. Ofoli. Sese. Won so ama bi. Wona ma opepe ntoa. Se je kwa akide aduro ni ba. Na ye yakoyi ni wo habo. Ni ya be hye ne ntoam. Ye bebubu so. Ni aflam. Eso me twa photocopy. Ni photocopy mpo remes. Na se ye to amamo. Wo so ho na me de be start. Wunya to akura hafo. Omunya wuza to bibi enzo moto. Tibi nua ye madom e ba se de ete bi ato. Nua mo mi usumo. Wadwom bone. Wo wa Fred ni mu no de be gu me de so kan ni. Ntito. Facha me mache na so me ne de nyamia buru wa ba gi aduro no se matena wa ase obeba so ma ene ma so leja hoyi o eja se ne be ko so ame de metwa so me sira facha me na we kura me be me se me be sira na nka wa me akọ na nka akọ hwefie ho na nka wa wo so le na nka akọ gi akọ na di na ba mo wa benno ye me ba erade ntafo awo eya bisma tete nsa hwede wi adrum be ye aduane o o ne no wa manu ho ana be no mo ka me de be ma mi wura anom sa o wan akura yi wo ho be no ma ase me de be ma mi wura na kwa ata nko no de enu enye wo a me anam dis ade wi be du me sere wate na de tie ne se mpanyin se abo ne de agya kwa ye nya ne kwa me ne na kasa obepe bibia ma me anam yonko no me sere wa antifa ne me yonko ne nya kwa be ye wade wi adu fa ne me yonko na to me pon ne mama mentum ho yo me fa krado no fatum yo etia kuro asa dabo be ye kwata wona abadu bi onu mo no fo da wonda mura wai kwa kusa ya bo bejo ba ma frema o ma die we ne da bia me kanu wo nya je ba ko dia ni wo kun ho mo kura hwe se be ti se ya do mo ma je mo bo no nya fa nkwa ya na de fa kura ma mfa na mini kai da bi pya me who di ka se no ka bi no na na ye frema
Ade. Hello. Ade. Go. Yeah. I don't like that shit. What the fuck, why? What the why? Why?我来写这。我来干啥子？我来，你俩看我说我。我来姐，我来下故事。啊，你这些无信。故事。啊，那就什么呀？快。Ada bin kube. Oh my. Udah bayar, me udah bayar. Hey yo. Me kata fata dia ni say. Ah. Adentina also flop him. Aya de ope. Ewa bla wonim se won furu ope mu nya hwe. Na ba ni a ope. Na wonya asotwe ete se ni a wonya ide. Na ma mi firi mi pem kire o de o se o ya nkabo wa ho. Ma won saso. Ma we so e ja so hwe mani mu pu cha no. E safata se metwe waso. Fise wan fa ni di amame. Oh. Apai.
Nani muni. Any announce you be muni. The can say a pie and Sunday muni. I mean, baby, anyway, ya padia. Nani annuity. It be baby a pie and any annuity. It be cancelled to be pie. Since one friend, dear mammy. You. My baye. So we free open. Said you free mu fa share no. A kire ma so twe a open. A kire say me ma kire o se we. Nti me pese me hu aso twe a open. Ansa na me ma kire o ne o se we. Papa mpacho. Ye. Oba. Pacho. Me so. Esanse wa ye ne mo ho. Na wa mu mi se wo sene me. Usubi mu se me ba no. Sa pai. Beboa. Say we papa pai. Enti chile me dia o pese o ye. Pam peudi. Oh la la. Eh, ani wa kotu abedi o. Bo hene. Ani anya pai de. Me ma hwe se usuti be pai. Say de apa no. Answer. I tell you, Nana, mammy. What Pamwa could answer a bewura penifia? Now, Cotwana Coqueno. What to one and keep me now yesterday? Or no, Nam Kroma, no fema drink quanta. Of Rose, I drink quanta. Or Frewa drink quanta. Ah, no one can say, a dear fem long face, and the mutantine. And the mutanti. Ah, yeah. Now, so doing quantanum. Nanka was out in Nippon Bank, we see him. And for so bad, those who be on no catch him. What's out doing? I do not to junction. In Nippon Bank, I think fun, we see. What's the other in quanta? Sana catch him. I mean, when Papa, when we are what for you? I can't them. What about them? I'm not Susan. Where are you?
Me na bom sum sa. Anya oni adwe. Wo say ka bi me boa. Wonya adwe. Opanyi wo ho. Wo de sem. What bodam? Wanum se ponko batan. Wanum se ponko awakopem. So ofra me adwen kwanta. Me be yin kwanta na firi ho. Obi aduru ho osimesi adwen. Yadefu. He. Ponko. Ya mo ponko. Ka ho bra. Ka ho sifo. Adi asam nam ka kire wo. Wo ya ne den. Ya no he. Wo nya ne hwe. Wo ya ne den odim likata wo so. Obi so besi wa adwen kwanta na meche nipa na obi pie so o se me se no ase. So so oni adwen ne be hia yi. Wo ka adwen ne ne be hia yi. Wo de kire se wonim so wo nana. Me ya twa wo nchan. Na me ho ode na metimi aba obi enti no. Wo akodi nkwasi asam na ade me boa. Yes say. Yes say. Fansa tu. Afi kan amen. Ansan ma pe. Amen. Amen. Fadi no kwasan suo brem. Ka ho kwasan suo brem. Ka ho kwasan suo brem. Cha ho cha ha wa. Jin ha ha. Benza. O ma yenya na ntie se woni abusuan. O kita ho bi di. Ma honya kan ye ko ma adwuma. Me papa asase na da ho no. Koko afo no. Me kofa chanafo omo ba asase do so. Omo ba e no chanafo say go do was asase so. Enti ma ye ma jose me pese me to asase no e ma chanafo no. Na me Jessica se ma catch ma enye enti ma moye panfo. Bless. Mensa. Do tie me. Yenya mofra mensa yenya mofra. Ase o kan em so ko waso. Mensa, o ma me wo din be e no no so amre to. Enye mensa na ye nim se flow. Wo start say wo bonu ma no afodin bi ato so say bandana. Wo say tu kwan sa ko baya. O baya o say Shatawale ye to no mofra o. Shatawale. Se so ba wa fa adun be Shatayen asa wale. What can say on Kwalawo? Me Sadio me na adwin se o. Offer radio me ntwa no. Onsa offer affiliate TV no any other ho kre. Where color television, this is not black and white. Ye nyina ye wo fia ha. Offer ya hata koko. Na mense pani bia ye nti odi America no akobie biem na awia fam na akobie biem. Offer ye wo fia ye ni ba ye ho so no. Na mense asesa koko no. Ade ahwem. Abela obi anhu he ofra na ma yetena se me kai okoto kokoo na hu achi na ode baaye no usinkunya se ya na se ye nche mensa se odisika na ibetwa nwom ama na hete na ode aboa busua yi anye nyina ye gem ye sacrifice ye se wonye ye hu de ye no sesen de se ye fra ne bandana ene ode ba ye nwom no ti ofa be ka so bo nwom bi anyum ba anyum de aha ase bandana from Ghana, Oyo, African Festa. And you hear that blamiensa, and you be sa. Sen, that is my first track, man. Respect Aya and respect Blaster man don't fear anything. Well, how your first track? And you ma boom ma Ghana for new more whole basa no. Offer, Okocha, you know what can was them, or 1,000 copies of what you're launching, no. Ubeje this 5 copies to cry anto. 1 2 news, men I'm a say. And no pleasure. And a man, you rehwɛ me investigation. You say, Akwasi Jamaica no. Akwasi Jamaica na war ban on San Guas and or Jin Cromhano. And a man or done in the dinner was a friend of Shatawale no. Wakasa. Mame.
Ukruniana, and I won't pana. If I show me come. Ukruno. Why your money? But your engagements are funny by your way. And my boy chrono. Hey, what can I back and die? Yet I will never depend. Colan. That is Miss V, man. What's the why? Miss V. What? Yeah. Hold up, Boko, Ayawo. My God. When I know about TV, so now I also have virgin. Why? Why a virgin? Wait, on your virgin. Will be only a virgin plan. Oh, that's your virgin. Oh, that's your virgin. the home, Papa. Hey, mammy. And I also want how power. Ukruni. The Monkosum can intro. Mesa, see. No more was soon. Hey, now there's out this Mesa now, you say. Mesa. Vanessa Crocot to a Crocosane. Hey, Mammy Casa. Oh, you can't make booze one woman. 3 years of war. Assassin, I walk on 17. So, Papa says, no, Papa, you. And your Busiadia. And what did you so? And yes, sir. No, what you go now, ba. Then I walk up Bobra. Sassan's Brana and Suya. A Busia, a Japan, by Jabo. Colan! Buckler! Boom. Oh, yeah, why? I'm not busy at twice now. Me dear we, me dear Cocken, me dear one Nakanda. Hey, dear Unum Coque. And I dear how wouldn't mean as all. Rastaman don't fear the combination. Fire born and the Kanda boy. Me dear Pan Kanya our Kanda. Who just scout Jamaica Kawagana? Frog on your real. So, Bobo. Me dear dancers when you're talking about over here. Me Aya Kanda boy. Me Conde Aya. Bless him. Yes? You got your chance, you answer your kind. Mesa. Me fire Aya. Con Aya. Mahu of fire sent great. No be any what in the Casanas. Apamra. I call him a baby as a pen and cast young chin and trust into the Oh, there be plenty of me back at the young play. And Jim Plenty and Pen would jump one for Jambo. Son, what is about? Hey, what? Burn all my enemies. Son. We live to see bless Kanda Aya. Jinti Emma Metri was on. Not SS. Sefata sent me to us. Copy say, Atadia and Yatadi, who be kicked. I'm a Kai a baby, and now I'm learning me Japan. Okufubi. Ya would ye, it will ninja. Usai wa konto sheshe kon said obekon obedi nkan no be mana tade atumi ewumo sabra meka asemu yi me yaya ne seme ko ameni abiblem ni amewumo chana fo bebre korea fo empo japan kuro ni mu ni pa bebre na enam se me bo me homodene na me konkodene abre ni abre nyina no yemi nyina woni bremu ono nti e komedi nkonim na ye omwanwa titiri ni Japan fo no e ko afiro mu kromo na bibremu ni abekon adi nkan na bi nsi wi aseda e gina so ma o ma ne mpanyimfo abaya na otie akunya so obo maba so na owura ne so di ni bo hye so e di atade ne domme atade no efiri ni biremu ye adwuma sɛ de ope atade no nya atade hono na meka impo no wa abedi adanse sɛ wo hye atade no ontumi ye wo mu o breni abri nyina no e wo hye hu ana mo tutu a wo dwene de wo ye ho e ka hu sɛ wo panyine bi
ɛsɛ metena wo sɛdeɛ agya yɛ ma ɔba na mɛkɔ so maboa wo abrɛ nyinaa ɛfiri sɛ ɛsɛ me fata me sɛ mekyerɛ wo sansa tumi ɛwɔ ataadeɛ no mu no ɛsɛ tumi nyinaa ɛnyɛ de adwene pɛ ɛna de ataadeɛ no yɛ yɛmom de ataadeɛ no pɛ ɛna abrɛ nyinaa wopɛ sɛ woyɛ ma no ɛno so yɛ nsɛm bebrebe a ɛnsɛm fata sɛ ɛwɔ sɛ basa ɛno nti na maka kyerɛ wo dada sɛ abrɛ nyinaa no woyɛ bibia wono no ɔne berɛm na mɛtumi asuae maka sɛ abibrɛ mu ha deɛ megyeme di yie sɛ ataadeɛ no ebi ne baabia na mpo Japan koraa no akofoɔ a ɔmowɔ dine ɛne wɔ na kuro no mu no ɛnyɛ dodoɔ ne kita na mmom sɛ woanhunu ataadeɛ no ne hyɛ ɛwɔ ne berɛ mu a wode bɛyɛ deɛ nsɛm fata ɛka hunu sɛ wode yɛ deɛ nsɛm fata animguaseɛ aka wo man Ghana ebi so bɛka Japan aban ama bi aka deɛ ɔde maameɛ no na kɔwie saa na me ankasa mpo manya animonyam bia na manya animonyam a wa wohyɛ ataadeɛ no di bɛɛ ne ɛbɛbɔ abata wo din ho deɛ wo so hunu no sɛ abɔnwe no ɛbata mmerɛ mu ho na me deɛ mewɔ hɔ sɛ wo sei mɛhwɛ na ma moahu deɛ ɛwɔ sɛ abrɛ nyinaa no woyɛ abrɛ nyinaa no ɛbɛhia sɛ wobɛhu deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ yo ɔbaapa wedeɛ ɛnyɛ bɔne mea na mehyɛ da to nsa frɛ wɔ abɛyɛ se so ate aseɛ ale na ase wɔ mu na sɛ agya kasantem meyɛ ade wɔ fie na nipa ne bɛfrɛ me adɛn woyɛ different person wɔ kurom a na wobɛkae a kurom no a sɛ ɔmu bɔ chaskele a na meba na mu gyina hɔ a memmɛbɔ bi because woni hɔ so ate aseɛ metumi ba abɔnten na ɔmu yɛ hwehwɛm kɔ yumpena agyaba hwehwɛm kɔ yumpena agyaba hwehwɛm kɔ yumpena saa nnwom no me na medi yɛ na kurom anfoɔ nyinaa som ɛne yɛdedi agorɔ wɔ abɔnten hɔ no na asɛmpɔten bɛ na ɔpɛ kasa na menkɔ adɛn nyame ho abɔte mabɛɛ junction no so mɛka ba wate aseɛ de ayɛ nyinaa no sɛ mewɔ prɔt kɛseɛ pa wɔ kurom a meepɛ obi ne na yɛ so afuo sɛ sɛn adɛ medɔ afu ana ɛyɛ ɔdɔ ho asɛm it means I love you amedɔ ɛgya mefɛre wo ɛnyɛ so yɛ pina ka metu ani sama wo wonwu ho ana wo sa isini me anaasɛ dɛn wonsi kurom a mempɛ sɛ mede me wo bɛhyehyɛ wo ewia aba wo bɛkɔ afuo mu akɔtwa abɛ no wo gyina na I love you wo so baa ne me ɛnyɛ sɛ mefɛre nka metwa w'ani so wombu ho ya da bi nya nipa ho abotere wate megyina me so wate ana nipa me ne umienu difference wo mu so si me ho abotere wo baba nya me ho abotere wate ɛma akoko ha ho ɔdɔkɔ ne ɔdɔ ɛna Akwasi buroni kan na sɛm sɛ love goes to where love is si me ho abotere wate ne nka ɔdɔ mbom ne mfɛntere kuroma ade nhwe ni mu no ma menka sɛm kyerɛ wo kuroma ne nyina wɔ me bu nipa ɛna me ma hwe wo sɛ me mfem padeɛ no but wo begyina manim bɛyɛ saa kɔmsin na wo gyina yɛ ya me ka me se na me mɛkyewa mɛhwe wo bɛbɔ me fa ɔno twitwi fam wo ase na ɔde gyina wo bɛbɔ me ɛgya wonni mi wɔ kurom a me se wo pɛ na wo mpena ya tɛm de die bɛ na wo hwɛ mente sɛ mlante na ɔmugu kurom a na ɔmo se wo pɛ na wo nte ase na wodi wo matam no wo first and last ni wonnim na wo bi bɛfrɛ m na wo kasa nkura se nneɛma ne kyerɛ me a wo bɛhu ade am de bɛyɛ wo wow na wo kan sɛ wɔ to yɛ to wo pusu kuro mpusu wo shape bɛ na wɔ wo kwa wo pusu kuro wo pusu wo tum pusu ka me consider wo ne ya twempra na ayɛ krom ha akɔnɔ krom afo akɔnɔ kɛkɛ ipa wa hanka yo gumi ni masi gi wa yemi o check yan wo se mi twa abe so me danka boy bo na me bo na kɛkɛ na ma jibi abe no na hwede yi pe hwe na wo mu ade ofa mi twa
Kimi, you training her? Okay, give me your best apple. Hana, do, set, net. Hana, do, set, net. Hana, do, set, net. Okay, get up, stand up. Give me combo, sir. Good. Hana, this one. Hana, do, set, net. Huh? Hana, do, set, net. Good. Do it again. Hana, do, set, net. Good. Yeah, after you, this one. After this one. Huh? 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 Hey. Oh, good. This one. Good. Greeting, take it. Kili, what I go bring her, okay? After Greeting, take her. yeah. I want to talk to you something very important. What? Sorry. Kili, after come on, kimchi cook, same together eat, okay? Good. Greeting, take her. What's up? Sen, me? I want to talk to you something very important. Huh? Sen? Do you want to talk to me something important? Sen? What? Talk. It's urgent. Buja. Sen? You mean I should follow? What's important? You want to talk? You talk? Okay. Let's. Me, I have land of gold. Me, I won't sell it. You talk land have too much gold have? Yeah. Good. Me like gold, okay? Me every day China people come Ghana, Africa, go to take. Yeah. Me Korea, me bring people from Korea, land have work. Good money, take go house. Yeah. Understand? How bigger land? Bigger? How bigger? Maybe too more big, no? Too more big, man. More big. Bigger. Yeah. Big. Me like a bigger size. Good. You too much sure. Go to plenty have on the land. Good. See. Me and someone test game, me. So you can check. When I remove some kind here, huh? So check it, see. Good. This one me, no idea. Me have someone local. If this one good, so this one keep. Okay. You tomorrow come take a land local after sit money talk. You how much you take me give you. Yeah, man. Yes, after me land local. Understand? Me give you money. You people's land give you. Huh? If you land people no give me too much site style, Land. Good. Okay. So me walk you. Okay. Say 43, say 42, I can't be Bosome Bako, the many bear 43. Now, if we are sense de, a dear my doing when say more now, who prequel in 42, 43. Now we can't go woman. Yes, I answer no man, one, not just my dad damn pine, Medim Wassam. Oh, and then I said, me poor baby and Mojo. Now, many will not be so crum of when Munyam, said the bear that you be enemy who are me chinkata, me din swinkata. Enti me say me frɛ sɛ de menya wo ho adwen pɛyi menya wo nsusu ye pa
na manfo nka ho asembani die me de beto ani mahwe anye by force anye se me force so se me bechew ene wa aye bibi anasa ene wa wale me de tu ani mahwe se kwan beda ho a nanka ya kan bom na ke aye ho namba ko ne awale ti me frɛ wa awale sema anye boni bia yo eja ba cho me dase se wakana sa se kroma wonte me ho asembɔ ne bia na ja minti na ha menko ame ne umienu na menye ntum se mapene so esa nchirebu pa cho a me bra ni wo kwa afu na mrepam no enumre ba mene ne badwene ho nti de obeka bia no mama waso ate me do anu asipa mama me sere asa me nwenwe me do anu asem na anu me ka no obu ho kura wanu nsi obeka fo agire o sister obetwa o se obedi watemba basa what can I say dia many problem dia me so me twan me okay many problem me so me twan ye nyina wa twan yem yo eja ba cho ni peja mu ka me ba cho yo ati do anu asipa right show me sick me ampala ha we dia be fa akwa mitri ye ewia sensu hu we kura na me suru because oba kokko de ho asem ade so oba kokko ho asem na be den de se tuntum kura me se wono wa ansra kura wo moka no ona ye difficult ge be hu mi afele ube hu na metafa na wudifa na twa wonsuru mu yo aboa From there to that place, that tree over there. The big one. Exactly. Okay. So from there to pass this place to the tree. See? Tree. Here. To that place. So where we are standing. From here to that place. Where again? When again? What? Yes, you're sick. You're where again? Never mind. So this place, right? Oh, this one. Maybe. This one too. Don't wanna. Yeah. All over. This one. Yeah. Okay. Good. Okay. This one. What? This what you are using as a landmark. Oh, this one too. Putu. Oh, okay. You understand? After this one, you putu. Good. Okay. Okay. Auntie Judas, you na me no work no. Ofa na dey na koso ade mo dey assess na machete wele no for wan kan wo hwe ansere me e dey asem na aka no ejaba ade me Judas na be na de ma na wanka na me ni bibi da bi we asem di ho yawo me ni bibi e dey na me ni eya me mama ofa ene ko hwe wani so ade chete wele any China broni bi ni nkrofo egu asase so jawajo if kada mu ho na betom me ne ma na me hu so ni pejira me wuram be pie ya ofa a kire o masase na no utimi so mo so via betu ani ana me pie ho hu me hwe nim di o mo do so to ahwe o ma hwe me ana me san ho wan ka ho hwe an kire me na me se me bebusa mo ofa enkrofo gu asase no so no nyasam ketu awo kai me ba ha anyasam ketu awo Shatawale hwe ha ko hwe Only time go. Shatawale bisa di bale.